abusuafo ye tiatia obi biara ma munyina kwaba eba eye Kof TV Ghana so hana ma monika se eba eye government developmental project akese a ekoso wo my Ghana mu dia aha eye number 1 uye free ma na tese eye kokromoti a yensan ye ho emmopo na yede maba eye Swame interchange na enye ha nko a yede be free a na yede wakọ eye Swame eye overpass na edikan no makuru overpass no na yede wakọ eye abusuakuru a odofo eye abusuakuru a junction no eburu adwene ntiase so nti mesra se bomoden na ne yentena na yenwenwene eye ne ekoso so wa obetim do adwentwere e de afa eye live chat wonom anase comment section ho anase WhatsApp number na egu screen no ase no obetimi e de afa wonom ya frame chairman me ne me boss Kwame Mario ana ya san abehye mu biem opanyi metia Ejo soson kokra yes mo jide sa ho ya wa woni tua o se de me de headphone na hye mitino kama ya mayere kuntan bibia de dadi nice one na ya be piem ewo eye Swame runabout ne so ye nyina ye nim se eye 40 interchange no eno ana impanimfo aye nhihye ne se ye ba besi ede asi ha na mekai se eye omampanyi dada na adankwa Kufuado ombe kate fordo no na ye nim se anim ye omu ba be ya amena wie ba contractor ne be mu be kyerkyere mu se wo se dwumade bebere bi koso ewo underground honom because eye water company for no omu cables bi telcos for no so omu cables bi electricity company of Ghana so no maybe also me relocation bebere honom a ewo se ye hwe ansana runabout ne so ankasa no dwumade bebere atimi akoso anche anombe yes anomana omugusu a omode ehya ase na nsen yenta maha because na ye pese nya major and massive update ansana ya bepiemu ewa ase Kwame before ansana ye behya ase no ma memfa we emfam eye enrachi eye akwanhia bi esi ewa ha na mame emfa eye news eye no ento so say eye dwadifo mienu epra seriously ewo eye Swam runabout wa abra eye wo bi ebu egu omoso na story no etrese eye Rango Construction eye contractor na wo ye adwuma wa ase no omo infidie ni bi ana ebu wo no na eye adwuma wo inside wo na pem wo no na ebu ye ana edwirigu eye ye maame mu a na omo tete eye wo no echi honom na wo hwe wo na wa obehu wo okro ye bia ye ka ho asem e fa sa situation no ba me no ka say de omo wo eye konfanochi emergency wa ba ko nan de wo prak pa ana ba ko nso o tun se ebugu ne so nti omo twen ne kora firi eye ase hono mansa na omotimi do omoko enti we ne mefa ne say the only bad news I record mefa ne say this month entwaye na yemfa eno enwo ho na yento aso bibi kan so a obetimi akere wadwen ansa na ma wo so ne yakoye nim gidigidi kura anya asem ketwa okay arehosem kwanhia de menye sure se obi sori free na ode ahye ne tirim se ne kwa mekui me kwa akopra ana me kwa akonya asem obi enu a me ogide se wodwene sa na emom no e ka abrabo ho yese ubetimi ayi ahweye se din nkwanhia de untimi nya ho ahweye esanse it takes only seconds esi anasi and se wan hwere ho nkwa na okunya iprefri mu mpa
battle no it take days years before say obedi on nti no adwadifo mienu a oma go through sa ye pain ana wo haw nim no ebeka se na me ankasa enka omo den no nkra omo na bibia ye de omo fam no ensiye no munya ahoto na chaman eye adwadifo die me nka se ye mpa mo omo mfiri omo na so ntena ono na omo mbe firi mu mfirim na omo mbe pra nso mpra na sesa na ese because omo no who control ma in control enti na me si de esi ni de me ya na me nya sure say de ode ade kobo wo nim no sa na o plan ana de okotena wo pra ye so wa plan se okotena wo pra na me ka de esi asem so say edwadifo no bibie no wa wo ka on be free ho but yen so nyina nim say enka site de ye makwan mien di dwabo ba bia ye adwuma kesisi yeah akonya bia ni wo sa emba bia ni won so abenya ne sa age se Ghana esan se broni kokko ada bia me ko masem onim se bibi se betimi asi nti na o ma won tena wo nti wo do pa ka se undidi wo wiase biem o ma won tena wo na we ya bisi o de ka se ebegu adwuma ntimi nhwe wo ba wo school o ma won tena wo na we ya bisi esan se we ni si a ubetimi do ma fa mra kwan so ana omo nso mra no in favor obia eboa obia enti no de odifo no ne ho be kire no ye mfa nso wa ben ana oni abem enti o ma won tena wo ti na make say we asi chairman enya warning ana signal emedwadini bia ena me no wo kase o de ade asa o tsena no pa de o teme nka bia pa onkofo no so o mu da so ti wo mu didwa inform kra itina ema me ekasa na enyese bia eye me de enyese bia me ni sympathy emom enyese bia saa na ye hwehwe dia mom na in a long run aswondin kakra e wo mo part asinse utu yen ya utu ya no aduane egu enti e betena ho e de adidwa no eno ma sei ne be firi ma bachama very sad enti me no ka say Ghana police for so asoma omo investigation as to how sa car no ko rango for car na adwuma wo omo yard no mitimi pem wo no egu omo so sa anyway ye mfanya ahwe yi bachama we asi omunya insurance bi enfrim we asi is wadi dem because ye be ni fi asem enye hwe unu aketwa na de abo de atuwi unsu betimi akoyi obi bone ti yemfa ma awrade na yen hwe yare na honto ezunsi udadam biem me am a living testimony me am te ye kase me living and chama unu masema making minim aha enti esi wi a esi awi papa all right kwame se minim na ne wo mu nie sa wo hwe sede enoma esi ekoso wa ha na ye best adwadifo ne se omonhwe ana we kura no wo sanka Ghana police for take as opportunity na omutimi declare ye mamu ne nyina efiri honom na nka baabi a ye adwuma se kura de enye Ghana kwame nka hemfa na bo se adwadifo wo construction site esan ye didwa anyway eno ne stories back wa first one run about ya ba ha nti na ye ka ho asem but ye behwe run about no dwumadi no baabi aduru na ye wi ya to aso de akọ Swami post office na ye de makọ Makro junction ansa na ye de makọ piem finally e wo Abusuakuro junction na kwame Abusuakuro junction de me say agye nsem agye nem ifa agye hem enye easy enya asem ketwa na yenhwe runabout no yenwura runabout no inside na yenhwe
sɛdeɛ ɔmo si ɛbɛgyegye ho esi dwiridwiri ha ɛne ɛyi no ɔdɔfoɔ yɛbaa hanom ɛyɛ weekends enti no wobɛhu sɛ aha yɛ ɛyi kakra ba wokyɛba wɔ etis no adwuma ɛkɔ so a wɔne tua adwuma nkɔ so nso a wonim deɛ ɛwom na mepɛ sɛ yɛhwɛ adeɛ wura ɛyɛ runabout no inside na sei na ha sei esiteɛ Kwame me deɛ madwen kyerɛ enemy observation so far no adwuma no runabout no so no ɛyɛ slow slow too much ɛma me because me kai say recently ana consultant no me kai opemso etu ɛyɛ ne mpanimfoɔ na ɔmo ankasa as part of ɔmo hyehyɛ no ɛwɔ sa abre bia no ɔmo update ɛyɛ opemso ɛwɔ dwumadi a ɛkɔ so ɛho na me kai say ɔde nsɛm bibiri ɛbɛtu dwa bɛkyerɛkyerɛ mu ana baabi ɔmo adu ne deɛ ɔmo yɛ ne ayi yentie ɛyɛ sa video no ne yɛmra sisi ya pem so a ma sa bra ya meka sai de bibia ni hanom a enam asase so a ensuo famu ya yi ni nyina afiri ha nti sɛ de abrokwa ayi puma wɔ kwamu a kyerɛ sɛ contractor timi ɛyɛ n'adwuma adwojo a wɔkɔ so sɛ wo fa soame ofe ne etoso mienu no a efiri ofen so ɛbɛsena akɔ kadetia no a ne fa pem no maako no all right na yɛbɛfa ne kakra na yɛde akɔ n'anim sesei ɛyɛ consultant na me yahu sɛ dwumadie na ɔmo di wɔ ase no bibia na mase a ɛbɛyɛ akwansidie no nyinaa ɔmo ayi de afiri hɔ enti no na yɛ expect sɛ anka by this time de dwumadie no ɛkɔ n'anim na up to date Kwame still no time a consultant no okeka nsɛm no run about saa na tie me ha many nka best 2-3 months ni say ya na etie and very sad especially why said the hanom etia ya na enye so comfortable enya ade a eni kasa na ma me ya anya adwen fufuro bi say interchange ne de aye bibia wo honom yes because whatever be interchange no wa anka ebetimi akoso ene so amera na eye overpasses na ekokoso no Kwame meeting komo bi na me feel say sikasem but yako eni ma mema okibi okay yeah ya follow project way ache ne de menu mienu nim say dwumadie no hwe nhyeda enkoso ewo runabout so eye 4 projects ana na ye hwe ne nyina ye so ame project ye fa no kakra ye fa wie na ye kɔ overpasses miensa na aka no so na ya fa bia maako na ye timi akeka no ma na bom ne ya analysis ni onso wa adwen kyerɛ betim de aba obetimi e de afa eye WhatsApp number no so na comment section e be kenkan ni nyina e de ama Kwame ebimu eye nya believe bi say insem bia emere bi chama untumi ekaye eno na e manifest obetima kaye chama untumi eka asem bi Kwame yese ka akum yete no hwan anum chama untumi anum okay internet yete no me kai say Ashanti regional minister eyusu saate ayi no ema omampanyin John Dramani Mahama tam oba Jubilee Park na o introduce no oye no say kakum yete no obrempon enum na say akoye smart wabuniye all right yente chama wontu imra dia tie no say Mahama bapa swami interchange ya ye aka onye bio Adentina okasa ade krontia make sa ne say no mampanyi dada akofo no ye sofolai okay abra NDC ba ye pe Mahama ka say ye de gold kura bebegu
efom a enye asanteman na sasantefo enye ye fe etu obae no wa anye da efie nwotwe ni nyina no na ye wo eza na ye wo ahoyehie mu wa anye da wo kai capitation na wudimu no woni nsiasare ani mpanimfo kwame adinkramo na meka ho no wo kai ni ye demonstration na mu baba boa me no wuti enti se MPP yantimi awene pa akwan bi a ye no ha bi adaka Kwame we yen sama eye chama wontumi e kan mre bi a etwem before election no utu say eye too early si abeka say BBC na okan no eye manifest ko say Kwame obi a prophet e wo Ghana ha obi atumi kan say shem kom na abem wo ye odwena ho say o man panyin John ne ba ye mfa ne say ne 9th month mu an owi enti no ebia eye too early to judge him say in sema kan no asa o ya faili ampa because Kwame to me there me hu adwuma potin bi akoso run about no so hase okay me dem me hu sense san ya ba okay sense ya ba ne say first name futuru ni hasa isi ai de oba mun sem futuru tam agi run about wo nyina fa so ka sense san ma dia na ase di mfuturu ni ai enti mfuturu de abese san haye na chama sama chama untumi kan de one of the political talker ye dey every vote from your voters because o kasa no achi o madwene si so because so full line no ye nyina nim tier 3 tier se 4 tier enso ye nyam half kra enya kwota bi a ye bu ni kakra kakra but hey no wa follow ya che na o hwe ye last visit e wa ha no na de compare ene de the screen su ya yampa ensesan e bia ma nenso no okọ wanim a wo sensesan e wo na wa ma adofo nyina ate se ye firi ha ye beto aso okọ wanim se ye beto aso no o ka over pass no yes okọ post officer me say ye ka interchange na sem oho ye wi e be ko ho no interchange na sem ne ye ka ne nyina ye different projects Matiase ye ka run about no hu ni say yes run about na de nyame no kuri bibia ankoso ense do muka say cables ene Ghana waterfall no ma nyina o ma ye firi wa ma wa ai free no enokre because na o ma me nya ne ntie say sa enoma na mfiri run about na se a entimi mo mudwumade ni nsipi na mpanyufo me nya ne ntie ase so o ma ye firi wa be de mo no say she na enkoso wa ha no free president nemum efiri eye rango no ne oye adwuma wa no to me monitor kakra ni omachi kakra ye di ni me hunu say wa ye say adankwa ami coach ono ani ahye ni 6 enzo busa na o se minim ne meye ti munya abotre enti ha no rango construction for no me me ogidie say omunim di omoye na ensesan baba ha ebeji obi ansem me gina ada works omoye so ana me dey cancel chairman sensesan ma ha no obi e complain a nipa no every right to complain session nkoso ha nokre nimum adankwa me coach tactics ana omo use e wa ha na mesre say aha adwadifo wa ha wona eba fro kan so nam ha chairman emfuturo ni efi ni too much ano de eye me nwanwa se aso mo mpe ho asem bia anka emfuturo ni fi pa chese omo wota so kakra de bia wona mo bi otim se emfuturo na ekumo ana MTT di foi aso mo na mo sha white na hu mata ade ne pa chairman wa hwe abeka se ti omzo mu ndi omuni enso bia no pa ya no begina ho ebia wie ya no begina ho se di mfuturo si doso wo ho no ano ahwe ande se bibinti
ɛna ɔma twentwɛn so a ɛyɛ nkɔmɔ wɔta so kakra na me no bia be adwen sɛ change bia nso ɛma so bibi fufuro bia ɛmɛka ho sɛ die nim na dada na okay all right ɛne sɛ saa na ɛteɛ deɛ a na yɛnhwɛ how a mpanimfoɔ nso ntoto yɛ a wɔn de gu akwan mu no yɛbɛtumi afolo ne yie because Kwame sɛdeɛ meka no na me expect sɛ ɛyɛ 40 interchange no by this time wohwɛ time a wɔn mount all these pillars here a yɛhwɛ wɔ screen so sese no ɛnyɛ n'asɛm Kwame wɔn de saa pillars no sisi hɔ wɔde kɔ asanteman ɛkɔ kegyeti akwan no so no akyɛ yie na yɛnim sɛ anka by this time deɛ wɔn apagya de kɔ n'anim na yɛsan nim sɛ ɛyɛ garden city mall na ɛwɔ ase hɔnom no ɛyɛ akwan no nso sɛ mɛho sɛ wɔn agye wɔn fa asase wɔn hia wɔ garden city no wɔn agye ho koraa wɔn agye nti ɛno no nyɛ problem bi mu sese but mimi how kɛseɛ ne sɛ Rango ɛyɛ contractor no yɛnim sɛ ɔne Spain company bi na wɔn apatena a wɔn yɛ sɛ adwuma no nyinaa but yɛnim sɛ overpass ne n'asefoɔ na yɛ kwan ne deɛ mɛho sɛ Rango foɔ na wɔn da wɔn ho adi mu a yɛ ho but ɛyɛ interchange no nokorɛ baako pɛ ɛnɔma ayɛ slow ɛwɔ ha okay ɛnɔma ayɛ slow debi amede compare Pokuase interchange speed a yɛde yɛ Pokuase interchange no sɛ saa speed ni bi ana yɛde yɛ wei a anka before election koraa no Kwame ankomba yɛwie saa project wei anasa nka akɔ n'anim anka akɔ n'anim na ɛnyɛ da nyɛ priority because wohwɛ aba a yɛtoo yɛ ɛyɛ 2020 na ɛka ade anka MPP elu so na ɔmo san ewi ni yɛ no ɛyɛ chama wontumi kuro yɛ ɛsan bɛka sɛ mu bɛka aborɔfo akɛseɛ ehu sɛ saa time no na ɛyɛ former road minister ɛyɛ Amoakwata waba abɛhyɛ bɔ 5 interchanges saa sɛm wei yɛ follow program wei deɛ mu nim dada gye sɛ me kaakae mo na maka besi asɛm so enti because of saa bɔhyɛ no nti no ɛma obiara expectation ɛkɔ soro paa enti wobɛhwɛ a ɛne ma foame interchange no ɛstarte sɛ trend because ne anim sɛ ɔhɔ ne ɛbɛhyɛ aseɛ ansa na other four ne nyinaa abɛkeka ho na kyɛ sɛ ɔmo kan sɛ bɛyɛ bi te sɛ ring road enti ofiri ɛyɛ Swam runabout a airport runabout Anwaga junction na kubom asokwadeɛ no yɛbɛsɛnya baako wɔ Ahodwo runabout na ɛno nso akɔka ɛyɛ Santase runabout deɛ no na atwam akɔbɔ Sofo line mu na Sofo line abɛbɔ Abrepɔ junction ɛno nso bɛyɛ ɛyɛ overpass ne bi wɔ na abɛbɔ ɛyɛ Swam runabout no bi the other way round udru Santase runabout now the fa Bekwa runabout nso a no ombe bi wɔ nti no ɛma all these bɔhyɛ nyinaa ɛno na honorable state chairman Sambo so gyina so ka sɛ ɛyɛ Ahodwo runabout filling station kɛse bi na ɔma bie wɔ hɔnom no ɛnya deɛ ɔmbɛpene ama n'aba so because ɔmo de ba bɛyɛ ɛyɛ interchange ɛnso Kwame nipa ne asi ama sɛ udru a ɛbɛyɛ de nso mbɛbubu watene kampo awie wasi kama so ana sa runabout no so on say Georgia Hotel eben honom ɛno nso wɔ kwan no ho ɔmu yɛ so mu si a anka ba affect sa hotel no nso yɛ MPP for guru dia eti no ensem bebre kɔ so wɔ saa junction no so antimi anya adwuma but yɛmfa no nso nkyɛn sansem ni nyina akɔgu sese Swam runabout no man panyin John Drama ne mama ateki mantle no mekai setama ye vete Ashanti regional minister okan honom se oba obehwe na omaye saa no ma we nyina o man panyin John Drama ne mama so confirm saa ne voice na ya type play no wa confirm several times e was so MPP Kwame saa runabout dey bia na person me blame
MPP meka MPP a omampanyin na Nana Dankwa Akufo-Addo ene Ashanti regional minister former no delay no ho ne free ana anya effect up to now yen hwa de se project we entimi anko nanim a ebe slow down enoma bibiri e wo saa enclave mu ase Sa. kwa mehwe se de wo ka no ama ha ye tan hwe mfuturu hwe se de baller wo de hwe fom wo wo hwe sisi hwe fom wo hwe se de ha ase abandoned place bi a aye bibie wo na ye ta kan asem bi se aha sei eye area bi a se wonya ready so ba ye adwuma na ma mo nhya ase because the biggest runabout ayewo e wa Ashanti region we ana e connect offensive mampon crow from Pofolai kejetia enti eye Yeah. baby a ano ohwe ana ye very busy na ya baba ye BBC na kwa am ye de body later tesa na wo se ye beko ye nim ye ko hosisi a adwuma ekoso anim obata ha ne nso ya block ekwan na efiri ha de ko Asantema atwam kwa kejetia no e de ohaw bebere ene de aba ebi ni se wo astarte bububu e de ha enkrofo no kwame this time around no ena na wo ka no 9 months ana etwa next year nche another year nche otototototo sa na mmere na so enti eya swame interchange de eno so na ye first anase phase 1 we say na phase 1 Yeah. nana relocation of air cables and any pipelines near unity and a ma impanifo And no my delay. a delay but consultant enum to be a basic when be my area. The only problem our sanka say it was a video ne so our watch say a year 24 na agye kwan ne ho afa no nti e wo se etimi yi omufri kwan no ho eno so your how kase eno po de under control mbetimi ageneta aye. Yes. Any problem. Any problem I was say etimi esi eye project ne ekwan aha aye basa pa ense emfata na ebe me ya si e de kokwasa sa kwa me ni etwa 2 years ni etwa 3 years na afi e the pressure because that project we so man panyi betimi aye wi a e was by this time anka dwuma gusu 247 gidigidi e wa ha because and take less than 2 years into for 2 years to come baby a dream na ye twa 2.5 if I say 3 years na ka election year kwame the earlier the better and yes e besa ko wie na aha kakra chairman me hu sentia ekwan no adane mfutukwan yo because baby omudwi ko mo no ho no oho de na ekwan no kre but ho yaje ho aka amfa ho ana e run about ni inside nso o ma ye ho adwuma de na nso ho ka amfa ho enti e mo anwa se ekwan na ye ko ta dada no aka afa ho na adane futukwan ade ntino omudwi because so nya me ye ho adwuma ade ntino sese udwi like me true me ti ase ni is na say adwuma mo ye wa hai ene ba bia inside here o se kwan ni dem finfin ye kota esun futuro kumo awe o man ni bi ti o majuba me de na me ene nukre ni there is no way am ti ase ba me de meti o masese bibia nko ha ne de meti ase senti o munya hwe wa ne de meti ase because chairman mimi susuyem ene me hunu mu ene me nti ase de me hunu se nanka ahoden ne hya ase afiria ana omo ba gidigidi di machines ni no ma begu ya no me nti ase mu no me hunu se na eno ma hyehye fomu ni nti no yen ko ba bi nko ya adwuma
na bibia yo kaya babak saa na me hu ne dide nti ahwe nkoso e wa ha nti ne yanke yakoma nto yeyem yanke yakoma nto yeyem omo di full force be ba na ebre ne so na omo ba ha me hu ne se be non stop mate ane mate tiabusiafo nso betime de wadwen kyerɛ de afa ase honom de aba ye dwendwen ye project so ame interchange ho sɛ yɛn ya meka saa asɛm we ya obi ameka now yem free ha medical ahyɛ mo sɛ ye 4 we na ye the main one yɛnkɔ so ame post office honom ye overpass kɛseɛ baako a ɛno nso ɛwɔ honom no yɛnkɔhwɛ sɛdeɛ normal nso esi ɛteɛ ɛwɔ hɔ na ɛyɛ so ame post office hɔ deɛ na menim no kuro ni ɔhɔ ɛnyɛ bad koraa ɔhwɛ ɛyɛ ɔhɔnom development na ɔmo de ɔmo nyaa ne ntɛm ɛhyɛ aseɛ ntɛm na sɛdeɛ da bi ayɛ ka no ɔmo ayɛ all these project yi nyinaa ɛwɔ hɔnom ɛnso sɛ yɛbɛ complete no kura sɛ yɛ wie ni deɛ akɔyɛ tatis bi na kwa me ɔmo yusu ɔmo begu ha wie na ɔmo nyinaa bɔ hwi san kɔ next one ɔmo nwie ɔmo yɛ no kakra ayɛ sɛ wode watare akɔma tailor ana fashion designer bi sɛ seamstress nso obi a rekɔma ne bia wode material ne brɛ na no watwitwa agu ode brɛ na osusu wia no watwitwa style na be open agu hɔ no sɛ be yɛ obɛkeka asi ani apa ma ade sɛ ɔbo no obɛgye kɔ a enye yi tatus ne bi na rango ti wa ɔmo do ɔmo nsa keka ne sɛ kekekekekeke ana ɔmo aya na ɔmo de kɔ manim ba sɛ yɛbɛ complete bi pa de ayɛ bibia ɛwɔ hɔ nom but yɛnhwɛ project no sɛ de around ne city sɛ de normal nso asi ayɛ ɛwɔ ase ti kwame ona da bia na mwan so aha situation te sɛ all right obepie mo Swame post office ayi nyina yenim na se oba ha che kakra de normal before ani so because post office na kasa ani nim se ye exposed na uja ba bia hu inside na ene no omasi story building we animu kama se nye project we kra na ekoso ho a enka post office itself no kra ameki change plus jumadi kesi nso aba abekan na chama obepi mu ha o ma wi ha jumadi no aka omba beguso ene nade bi om de begigi ho wo soro no ba bi wo ha koduru a otim se rango for no adwuma aka wo ho nhyeda ene oso enti ha sei no omo ma ha biem se o ti de me che na se omo nhyeda me ye hwe wa ha omo move ahead na rango for no ade ba kwa mama nita wo mo ne se so mo ba post office ase ya no mbedi dwumadi na edu mpomponso bi a obekọ aye maakru no ombe firi maakru akọ abusua kruwa no na duru sa mpomponso na eye post office wo ni bi ti no mo ye ne sa systematically as ye duru ha no ma ye ko the same thing wo maakru ni akọ the same thing wo abusua kruwa ni aba back it is one hwe ni atama post office ene eye maakru structure no one hwe be bitiu sans ese papa ni nyina so ne se papa enye edan e wo bonkum ni nifa ene environment na one hwe hu na mi di o machi kakrai ana ye di o machi kakrai ade amahu efiri o madwuma yi mu no se omo ye wi eti omo se firi no omo nyina move enti no beduru eye post office ase no unhu rango personnel anase workers ba kokora wa ha unhu bia wa ha omo move omo no mani nyina de ko eye
omo current site a omo ye adwuma e wa ha sei till say eno nso bedu this stage yi bia omo hwehwe ansa na omo beba back ti say ubusam say send na ekoso a me de me hu say post office the chairman ya dey say rango for omo call manim ye pa na as usual baby e bedu bia e be ka amanfo say emfuturu de shit amanfo pa say was roundabout post office eye macro any abusuan kru a emfuturu de shit obia na said the last me be kind chairman they are not complaining because progress so they don't complain say emfuturu high dodo emfuturu my ntoma de na mazin de chairman I think say emfuturu my ntoma de nye conversation wo esanso omo na de no moton dodo na enye ntade enya enye aduane ohono krai omo kra omo efin no aburo we so setum so atiase so I think say maybe about contribute to the entire omo complaining so much omo calm cool and corrected omo ja rango for say omo ndi omo djuma it is odru an machama ensisan de aba ha pa ensisan aba no great change pa na aba ana omo ja ni say ya ana omo move forward sana me hu post officer yes Kwame mame mau explanation to adikronti a omoye no sope na ye ka ho asem no opanyi okay sana ye frɛ no ye twa ne din tia ye mo ne din nyina o say eye sana omo eye no na okay omo pese omo ye ne nyina do the same level na omo timi agu ne nyina so abom so atiase aha enti no enye se eye ye frɛ ne say omo nyem incomplete no makofoforo so se de ye ka no na o say ye pon a frɛ no enti o de some information we e de aba and I think say no correct said you mo ye no okay o say pon afɛ no won so ka tell ne so no so ye frɛ na won fa enti sa fɛ na etie enti okay I think say understanding e wo mu ne ya wo ka no at e to asumu ampa so hwɛ sɛ do mo say ye adwuma de na I think say sa na etie but one thing is say e ya da bia no e wo so mutimi update onim say sa question ya ye di hu komo emebusa site engineer ba ko ono so e wa say ono no ka chem say e sikasem enso say enye sikasem yes o ka chem say omu twen sika bia mo be raise certificate bi na mo de am but I think say ne opanye me ka no that is the truth and e to asumu Musa Kwame unim bibi no obi ka kire wa utimi de wa adwen to say yeah because all level na no moka nti opanyi ye interchange no so fa interchange no so adekronti a moja no na to ho no oma info no o de adekronti a moja no na to ho na sanka no so ka mo ma no level ana mo nyina mo gu ni nyina so abasen ko aha nti ye behwe all right Kwame nti aha ye post office there ye nyina ye nim say aha dwumadie no say na tie na me say baby a me mate shop eye abusuakuru ajanshi ba ye mo hwi na ye nko makuru say de be ya betima ne tenten aha say eye makuru uduru makuru janshi na o ba no so sa say de kwa America no ni nyina aye pe wa nhwe na unim bia na de na be mo won sa ha ya makuru odotobiri rura bang na si honom no on de wa yere pampen na osi honom yes semeyi eye ye title free so a obehu haye kakra tense be bo ama view no aye kakra na esi animu eti ase eye so ame wo hwe so ame a obehu se de no man so esi etie ewa ha enye izenti odotobiri no on the team honom no eti wo de ba first filling station no enie
na wobɛbɔ bepɔ no de aforo ɛyɛ overpass no na second filling station nso ɛwɔ hɔnom na wode toa so ɛde kɔ w'anim saa nkakra na ɛyɛ so adekorɔment sɛde na Kwame ka no yɛkata w'ani ne ade wobɛgyina ha wanane w'ani a w'akyi anhwɛ ne yɛkɔ so a wohunu bɛka sɛ ne nyinaa yɛpɛ design plan everything nti no wofa soro hɔ a wote si ya no asan aforo na agye sɛ ɛtoa so a wode ɛkɔ w'anim na ɔma yɛ ama no ayɛ fɛ ama ha yɛ kama paa yɛnhwɛ around kakra na yɛhuma a monim ase no na gye sɛ ɛyɛ yɛfrɛ no sɛ macro junction na nkasa so nie junction na ha sei no hɔ ni baabi a na woma ne right a na wode kɔ wofa right a na wode kɔ ɛyɛ new road baabi a kaa kɛseɛ ne firi ba no ɛhɔ yɛ new road yɛse ɔpanyin bi wɔ Belgium na usa ketekete na ɔmo macro junction ha and yɛbɛfa no kɔɛ na ɔma afie da so many years ni memfa years ni ntudwa nhwɛ ana amanfo ate akoka konkonkonsa na medi so many years no ma Ghana da nti nkomodiem no no bi di na ɔse akosi dan ɛwɔ krono na ɔse akosi dan ɛwɔ krono meso kra macro wa na mefiri ɔnom ne efie wɔ na ɔse na oba so many years anko Ghana obɛda hu macro na ɔse enya so ame na ɔsane a junction no so akata bi si mfimfin ɔnom saa ofa akata na se awko efie na ɔse yo wayira ode ya abra wayira Kwame obedru macro junction na akata bia ne si wɔ no afa ase na awko efie wayira Kwame wayira opanyina ayira because time ye ti Ghana anom kra e ba macro ache no obedru on ma wo se change aba wono ode akata bia ene be hwe ofie enti ene esa nete enso yo wayira now wohwɛ mfidie na wotum sɛ ebi gu macro ha sei na ɛyɛ previously wo hu sɛ ɛyɛ swam hɔnom na mfidie ni nyoma mu de aba ɛyɛ macro aha nso ɛyɛ otu African Rural Bank ya kyɛ Kwame bank we meka wo manager no awurade opanyin botaking enti ɛyɛ macro ode afai me boss pa no tira me hwese bia bi koyi ana nkoyi na taking de ode afai me boss pa no me na adamfo no saa wabo adwuma na che ya tino yo school mu kra na me nya akonya akobobo adwuma ba ko mienu bi o ajo attachment line na yeah no manager no yeah okay and opanyin eda wase taking de ye e kire se wo ye gentle obi opataking yes so ye gentle onu de wom odi nyini Akwame opataking na obo akokora na aka ho o dress ya wo te dem anko ba bi akora no abotaking aha sanete enti Kwame ase eye macro junction na metima ka se aha asesa pa yes Kwame aha asesa na ohune se aha asesa affect adan bibre na adwuma bibre nso affect adwuma bibre na omayirect ade no nso ma first sanka ugina ase ya na nka hu macro junction no nyina because of this project intino we be jande side you not get to know far unless so kofa echire wono aha obefe ba bisi ansa no hu other side no filling station money ade ni nyina there's no way abu na rango for no omadwuma ye efe omadwuma ho te papa seems everything is on point and baby say no said an American and ne post office on esse 18 no ama oti omadwuma ye na se ehunu se omufiri ha na omokọ ha 18 no on se abusuakuru a honom no omunya nwie hweche beko honom no wogidie sese ya na no so beye yeah sa na me hono se ya na no so beye o rese de no mafi kwa na yes
and ebema e ho so atimi aye feye pa omadwuma hu twa chairman da bia rango de said de omosi e control traffic e wo omadwuma yi mu no eno de mitu cha mo da bia me mo salute esan say chairman akadwumadie kasese contractor bia minim no e na e ya enka ha be no go area Safura Budin. mentime amodin ti matodin Tudin. so enka traffic be ba yi pa but esan say rango for no minim on experience level ene said the omusi yo madwuma traffic pa de hu bi and ebi mpo wo a engine mu dendende enchene mu atete ena da bia make say time aye meye adwuma wa hampo na hanu ye no go area na traffic chepa wa ha ye adwuma mum aye traffic free e show say omo boy adwuma on we a wuni we enchene mu atete ho kakra na ne mu asa atete na woko but before no na chisin say so mama bo rango for abaso pa na ye bo mabaso a ye tena sisi nso a omo join ne ye ka kiro mo say omo control futuro ni kakra ma ye ti say from Swami roundabout chama ebesna ko buom ye nshata de white ho untimi nshata de white enti o wan hwe ya be ka say maku Roman Catholic maku apostolic maku Methodist Presby Pentecost ahwa beka maku ni nyina atu afri kwan so go mo ncha white bi obia pa atade obitim da face mfuturo no e too much chairman do say amanfo complaining but no amon capitalize was say complaints bia menti no oh e wo so mugusu kakra ana ngusu no chairman say eye wano too much mfuturo ni de and wa wo hwe dwumadie no say ya hankampo a e bia wotu fie obeka ade ne mfuturo ewo ahasa adwuma ne de omobo ye bo mabaso ba mfuturo ne de omon control kakra environment chama All right. Yemohwi na mfuturo ni nti. Yemfiri ha nya sa ebenya eye code. Kata oh. Yehuni mu be ye hwenhwen. Yenko eye abusuakuruwa junction. Oho de madika aka se de enomasi koso ho no agiminsem ti se oba abusuakuruwa junction so a sei ana aha sei esi etie na me de agiminsem because aha no changes no massive like ni enim ni se no mu ye bridge no ana mu we bridge no ana mu ekata so ana na ya mount pillars wa ha ana mu de net be jeje ho but said almost here timia pija mu de dura no odofo abusuakuruwa junction oho nso enie abusuakuruwa junction oho nso enie in fact se wo hwe ede kona no wo so ansa ho no no pa changes na ano hye mama too much and I think say ejuma akoso ewa ha pa se wo hwe efiri ha sei na ekona ahana nsesa ne nyina hye ase efiri ha sei ekono yes efiri ha ekono dofo na wo hwe no enye izi wo hwe mama mfa unti ande yenhwe yebenya abotre na yetwitwa around ne nyina ama wo ho nti ha sei eye Brema junction no so no nti no wo hwe Brema junction around ha bridge ni so ani bridge ni so ana ewi wo hwe tama no mu ye bridge ya na no wusu ansa ono mu ya na hwe sei na ya de kofro honie oh my goodness aha yefe ye nsisan yekasi ni abusuakuruwa dancing ni ye kwame udi agura ba yira se de wo kan yakata wani du besi ha ba yira obeyira kra kwame agise say no edan a e wo left any dan na wo right no oho no na wo ma full cost eko wa ma wa adwene anko kese pa obeyira yes as say change na e ba ha no ade say ano edi ye ano hye hwe ade honom
Ish. Rade. Oh, Abusua but kura aja who nti. we are? On say, Abusua the kura aja nti entire ni abusuafo. chairman. Abusua kura aja Yes, nhyɛn. the Hey! entire. Me who say, Abusuakuru Junction. I shock you, ne say. On the post office, no. Nasa de honum ye beja gidi gidi and temso ne wodada. Yeah. Ana odu ma kuru so a said de honum ye beja na cars na no so wodada. Ba na ha say be a cool place. Yeah. Asa no na emfata ba bia honum ay gidi gidi project kese bi betima be pim wo honum. Enti de be ma wo ashoke o ne say aso odu post officer na be du ma kura ase ya sa benya bi wo abusuakuru a. Yes. Yes. Ya benya the same view ni bi. Awa ha say. Yeah. Awo abusuakuru anti ebe shoke us ahanum na aye say no because post office ma kuru de yenim se sa na wote ba ha no o ma sesa no ma de enti no ma sa sesa ne se o ma ya bridge no ama ho aye kese ama adwumadie na aye fefefefefe ankofa challenge bi ama say because of wenti ye twa afa ha because of wenti ya mo ha da bi said the own post office ba no said you be hu eye macro no wasa do hu the same thing wo abusuakuru a na nka entisa. That's how I see the big change empanyofo etimi ediaba and oshe ada na o ma yi kwan bi o cha rango for no taman se amom ne ebekọ dia yesu enu mbekọ ni sawo aha wo se empanyofo hwe mo Idi koko kula bembem kale bembem. se empanyofo hwe rango for because rango for ba adwuma Unim amo ba adwuma pa unim contractor pa mpanimfo asoso no so ache. enyo ono a Like contractor watena kromu ha che. Meminim no say wa bompo mu Ashanti region ha China. ono a ya Meka ono a we China China Jufo no. okay we ka oya foreigner Wabo wache wo hono like ono wache ankasa. China Jufo on the super like time. Owo kan opa na Obi ba JK. Hwe. Oba JK. Oba JK. Oba JK na ri dia. Me sarante Oba JK nkasa. Say ena meka no. Say Table na ten ana. Dabi yen start MMA contract gidigidi bi asa. Enti ne wo ye na ne wo ye na ye hwe say ye fa kwan apaso na ye de ma wa na ye to awofo. Okay. Na Rango de ni ti na ye contract we say de bia oka no edin say obetimi ase no say wonto aso. And edin. Enti no eni obefo ba kwa me yen ka nyame anim no kure abusuakuru ajanhye asesa he Pa. abusuakuru ajanhye pe ni my goodness Pa. view we kura ni kumi ni sa view we na chese abusuakuru ajanhye odofo semese ai kama ofri tamale eba so ofa ayikura de a obehu ne ntem ofa so ame run about 1 hour de ba be won say adwubi enoma bi for automatic ba ofita male na oba watra krono ma odo nim say o matra ohwehwe eye brema junction me so ba yira but two emfa na madu na me fa him na emfa mayira o ana enya ha me kuma nim kakra odi sana tesi ano ko macro se bia dia o kan ya o ye fa nsa wo ba na odu na no so ansa wonom na o ko macro ana obi so ko abusuakuru a amabbo triangle bi o amabbo triangle bi o nti no de o ko macro no edu a no apaya fa left na de o ko abusuakuru anso du triangle no a
no so afa right na easy traffic easy cra tell make a rango for the chairman na me anim no kreni omadwuma fe na omo bo adwuma nso yi papa na sa de yo mo yi sa wo na aso mo mount ama ekwan na begina so no me fe keke se menya komu yo munjai ni se ya kra anafu si pinti ananka ebe like me fe the way se break bi no chale me fe keke za o ma de no mo say octagon no yes I say cement no I say ye pinti raw sa no kono raw na bate I say opeshile a obi ota peshile no I say kono sa almost na baby on ma omunye ni pi ba baby onom de ato aso rango na aro kakraka bi edede yeah oh chale omunu madwuma o ma hihye no manso ama no ayefe o ma dwuma yo fe kru a so ade se omuwie bibia trust me environment wonu be fe papa so omuwie bibia ti o mo se free ho a ade se aha no betimi aye kama di no chama me no ka say die post office hwe nkoso ho makru hwe nkoso ho ahoden ne machines ni nyina abusuakuru a hasi ana o ma ba bidu na mnim se enche bia se di mu post office se di mu aye makru no ebi hu the same structure the same aye beautification the same design ewo aye abusuakuru hasi a enche bia no e be brad before it no more like no more share na abibi etrase nso a amomi hu se amadwan ni omudi ni baby omohwe mfiri chama amon to comment section wono na yenhwe hu so amadwan ni na eno mu nyina so edi dwumadi na bom na yenja omumu de ekoso bia so no ebebo modin de abeto omo na so se kutu se bam kwame asama chama wontu mi kan na me se eye me se no na eba mu yi ugituma na ata onyentu mame sam bonchero na bia na asam na okan no refi me san bo atoti tieniye de atia no se mahama bapa swami interchange ya ye aka onye bio Adentina okasa ade krontia make sa ne se no mampanyi dada akofo no yesofo lai okay abra ndc ba ye pe mahama ka se ye de gold kura bebegu efomo enye asanteman na sasantefo enye ye fe etu oba ye no wanye da efie nwotwe nyina no na ye wo eza na ye wo ahoyehie mu wanye da wo kai capitation na wudimu no woni nsiasare ani mpanimfo kwame adinkramo na meka ho no wo kai kwame we eye ne kasa ne mbiem mi bebo ne video baako mi wi ana majao na wakasa tama 2020 eka de enya Asante region anka MPP 2020 kura omukodae ye be she bona na e delay no frensama osande tuja we do kan brofum uwi a obetetre brofum mama hwefo ne atifo nyina yenti. You will know that when the government cuts short or he commences a project and it delayed, it means that there is a possible cause, and that cause is the reason why the regional executives have conglomerated here to pray for the government and pray for Nana Akufo-Addo, for the Ashanti party and Ashanti region to have a favor, for the commencement of interchange become the reality, not cutting short. That is na
Okay. Ye wia ya nto. I say nanka bibia ekọ because cutting sword any comments in there. Nanka bibia hye ya nanka ekọ na congruent means hono na Wanti on ase. say on say communication no say wo channel or say the o receive no or entiase wo de o kanim. We use ambiguous word Yes. etimi e distort That's right. communication. You know, a hawker crown. Minyanti ase dia kamitimi chirichiri omuyi. A hawker crown I destroy everything. Okay. I Eti no. destroy everything. Oje tum say Mm. o man panyin jon domani mama. Bo sho share wo ran about you nyina onye ana obeye. Mm. O de say na wa adwen chiro keke. Okay. Okay. Chairman, asem na eye opanyi untumi e kan no. Onyina so a odi kan asasem no. Enu ti na ma na asem no emu yedu. Na wanhwe yi na ukohwe de o kan no ne ekoso wo a ebitima ma ogidie se nukre anhwe asa na webe na me nso menya politician ni die me kire ma adwen as journalist. Okay, me point of view no e fa so full line de no so full line de na adwun pompon so bi a yisu mane yeyi intino na mpanifo ne se wo se to aso ya nto aso still na interchange and amanfo nso yisu. As I'm talking to you right now, so I'm interchange BC. There be Yes, interchange BNC. It won't mean I say, baby, I will do now, and I meant to us. Yenya, she, we still have the runabout. Now, pipes and cables no may ye few okay. Sisi a time as I genesis say yenye interchange that we can still have our runabout immediately. But the sofa like no na unya sofa line back biemba na ubenya interchange enye complete. how many tears? Tears ne dey as so ma minim tear kro. The first tear, the second tear. So sana mimi wono na onim. Swami die chairman. Mimi nyansam ne mi hunu mu de mi hunu se ahoden na kom de be hyase a put up some structures bi ama manfo se interchange cost wa no cable no pipelines ni delay so bia omunya adwen bi se we be delay en dia yenkoye overpasses na yanti ensem free on na yemfa fidie ni pa ni nyina ne ahoden ni nyina embra back to a runabout sabre no cable bi no sabre no pipeline bi no sabre no yesa nothing will stop us na sa ahoden ni nyina megina no na yebewie no na ye overpasses ni dem a we are only joining ade ne keke sana mimi hunu enti no so mu ye overpasses ya no omo back to so am runabout wa amanfo be massive change and adwuma ne hyase o ho a omo njaye nko ba bia because omo wie de omo anim no enti intention person be ba ho ede nsesan kase be ba ho na amanfo be hu se we enye nie esi mmiri bi no na emum no interchange we de aba na aba asetena sana mi hunu Enti o mu gidi say eno ma be ko nanim wo. oh yes Okay. some medical ka cho say Mate. eno ma yeja to no se aban bi ba o meto aso no enye dwumadi a eda kurum e chairman konongo bypass omonye Akwa ne kura fu. konongo bypass Afu. Akwa no efu. so ba bi e hye no enfo obi a ho but aye soame ha
Edi twema ba post office. Abesene de akọ ne nto aso kosi abusu kruwa no. Eye kwan omu yusu da bia de kon northern region. Untimi mfa ba bia dan oba befa. It is why my bibia nkoso answer your own people will rise against you. It had the jumedi we the time. Omuntimi nya nto hoda. Essence enya hospital bi ehyeto kurubim. We enya agenda 111 ehyeto kurubim a ye nya start ehwe wo kra amanfo nkoye ehwe we eye kwan ya yisu dada. And ye kwan enda fiche ye kwan enda krum. You know, he has no excuse than to do it. It omuntimi nya nto hoda, mark my words. Ombe. All right, Kwame. Yentie voice note na yento aso. Ebujan for me chacha mo edujem kini. Em say na temo nka ache. Me ansana my busy ka kan the programming to me maso. Me cha we are Kwame and chairman. Adama say mo biso akuta programming mo. Yes. So for like the so I mean interchange as in Nigeria. Me kan ho asem kakra. Say more kasano muy fairness asemo a chairman untumi e kan say so wo anya NDC for back pay or monye na me bisa say na adinti na omo so no wo anye comparison with the Sufula interchange no say Sufula interchange no sa na adinti na Sufula interchange so wo anye because time we Sufula interchange no mo your fan call barrier over a fairness overpass any ade no ni na omo ye president before overpass in mo ye nkran bie no mo mo jai they did everything e do ye nkwan ade so no ana mo jai si ho ana mo so mo bae ana mo promise ye 5 ana mo so sa mo so ba kokora mo anye o na o kasa ayede de ya omukwa na ye west omo na timi ade ma na hye ye san say omo ana e waste ye time meto ba de ma wo bo so mo na panish ye so I say, I'm na panish here. Akoba se nkran de no mo ya. Gig no ma ya wi. Idu ye so a se mumu ye ni o. Se de be yen. Na ma sa be gina ka se ana ye se o ma nto ma ye ne a. Ya 2 years amount. Won tumi anya ba akakora. O se je o se ansa nto ma wa. De na be de be na kire se o be ye. Evidence ni sen. De be ana oso ma otumi en rapid. O yi wi ya ka se oh ampa o mo he so mo yo ma ye wi. Mo he so konfana madam baby unit no ma ye wi e bia mo hwe tech hospital ma ye wi e de be o mo kan kire ni esika no mtutu ko ngan o tutu asase nyina se no mo pagis kana masala akoye baabi oh no o yonko so afede edin da so sa akwa abati ye free na media temo de mo nko say no I think that we have to start advocating for say your friends say region be atimi equipping sika because omuntumi share load no mani untimi fo bi sika nko ba bi na fa nkudi ba pe ba bi a yenya bibia mfa mfiri ho na o wie so ma san kasa de ye de ana nto akwa ma so twen nti no ye be sere say no we should start advocating for say region be equipping resources and a kingdom be equipping resources na onfa in develop it. This is how you should go because the omo yene there asenefa ntimi nko tutu wasa for good now mfa nko nko ye baby na ho ye mputuro ntimi nko tutu ye friend saying sehwi awaso omo diamonds omo den wona mda ko baby na ho proper asade no that need to stop origin bia emfanisika na onye because we almost omo ye na equally kra na mfa ukosire mu a ye nyafe ho still ano o they are deprived intino omuntwa so na region bia mfa na yi sakoba so yes ade na sa gidi nim tokwasara de nyina to betwa enkra omu produce nchene me fish ombotin jai ho sanity the san also me say no this is how we should start talking about the politicians in there sa Ashanti region ho pa de I don't think say go commit my boy omu ye kwa na omu nyen papa bi so atiase omu nyen papa bi mo ye a friend say overpass na mo asesa na tie agu ase atotu I was say kwan de ase de na enu am so am a magazine for kind no na o mu say bi asa o mu so person o mu use to advantage but o hwe ho se de so ekuro no o say kwan de ase no mfa ho fa ho na ade nyina kama
painting. The only a cheap version. Oh no, a cheap version. I was to be any among cast concrete via baby. A heap in the 10 at the upper and the good. That is what they're doing. Madam has been for number 2. All right. Kwame, enti I think that yɛde dwumadie no bɛsi ase na nyame yɛ adom a yɛbɛsan to ho anamɔ. But my final words first Kwame interchange and the overpasses. All right, now Joseph Ochre was I'm watching you live from USA. United States NYC. of Africa. Yeah. What that's it. Now NYC is in New York Junction. New York. Okay. New York Junction. Okay. Chamai. Masman Bacon Yan say Steve Wilson sweep you must say hi guys. Hey, open Yeah, baby. Yeah, Takuma no, am I Takuma no? Kwame. Aye, baby. Okay. So I just am my. Aye. I don't know kasa be. Kasa, I just am my. Aye. Okay. Ane aye. But Kwame, me respect opinion no. Me ye be no unko ya. Why are they well DH yeah, why are they pa nyame nhira no. Na akoma pa bi e obi anso. Emre musa. Kwame yento aso. All right, it's now a catch out of when say we should keep our fingers crossed now. Yen hwe dem panyufo edebema. See edika catch us now no. Baby renew our mindset. We are the pa na ababo abaso. So nya the pa you be blast left and right. Enye did their term professional way sa pepepe. But this time around, I don't think say they need any blast and I say it was in your doubt, Chairman. Senke was in your doubt on. Enka oba ran about she nkoso for certain months no. Or senka akọ post office so na she nkoso. Ana akọ macro so she nkoso. Ana be pie busuakuru aso she nkoso. That should scare you. Now say adi nkrofi omonye. But once there have been a year progression from one place to another. No dear, I shall say in your GD. Timeme dear now. When you focus on your say the near nation. Say obey ni papa. Say uncle ya. Betcha say your foot to one fa. You ko ya. The omba don ni ajuweni. And intina subi ya dia. Embuni panabem. Senka obinya tinechiri na edin. O asempe bi akanto so. Opa wonfa. Wanfa e ono anasem chama. Ko eni nkofo bi o maso odin ti. Ena omo ya adefo. Ana obi nso metie mafenti. Ena oni hwe. Titan bia no. Ye de ebeka the positive side. So mbeti no mafa amana koyi amaya ikrem. Yembe blast to say that day ni bedru ni aka ni tin chama me de mo gidie wo say bibia because of post office makru and ebuso kru enti. All right. Abusanko badama samo jemre ene yetna o wadwintre bi a obetimi e de afa comment section wono ma na say Na chama ye Joseph Ochre oyi ni ho anopa o. Ara o say dey opanyin Obeso Ochre say ko only United States of Africa. Owo he Ana views in NYC no so. New York City. New York City. Yes, our Bremai Junction, Bremai Civil. What do you know, Benyo? And Adrian. That's how free Bremai now Chronoma, New York. You're New York. You're New York. Yeah. Yes. Messi, US
US for no more channel pepe. Hey, yo California. Papa. Yo Sa. or a Washington wa ha. Yo New York wa ha. Ohio DC. E wa ha. Baby ah, so Washington DC and one. San America no DC. Yeah, DC yes ho. Eti no, eno de ma no enye worried kra. Na be opekwa nye New York City of USA. Kra ya University of United States of Africa. Baby obekwa na jere mbeshim. Also de be fa obi. Orema o ye betuna ba. Ofri Africa na kware ye, obo ye betuna awrem. Sa pepe. Na sa so NT champion. So say you UK. Kwam UK. Just up United can United Kumasi. United Kumasi. You bet you nyina ba Ghana. I didn't say dia bro. Ya do nyina ba, munya botre. Yes. Nyina beti. Yes. It's Kwame. Ya di bestia okay. Nyame ya adoma ya besan e de ahiemu ya kramo. Bye bye. Yes, Simon Mwako Abasronko di Back of TV Ghana so. Wo Cove TV Ghana so no. Ye bota ye ni yenju mediate